Hallelujah. Yɛde Awurade ase. Ɔdomfo pa yɛhyɛ wo anuonyam wɔ nea woyɛ ma yɛn. Awurade wogu so te w'ahengua so nti yɛbɛkɔ so akamfo ne atonto no. Awurade yɛabrabɔ mu ne biribiara a Awurade ɛnkɔ yie ɛnnɛ yɛgye mu ma wo ne yɛka sɛ fa nneɛma nyinaa nomom hyɛ w'aso mmara ase na yɛhu kɛseɛ na ɔmaniyɛ w'asɛm nso ɛsiane sɛ yɛ ane amen nti nam so na kasa kyerɛ yɛn na Awurade ɛmmerɛ mu wɔ yɛabrabɔ mu yɛntumi hu nyame ba a woyɛ yɛtumi asom yie sɛdeɛ ɛsɛ ɛwɔ Jesus Christ din mu yɛda wase sɛ wodɔ yɛn na Awurade wakyerɛ yɛn sɛdeɛ ɛsi fa dɔ yɛn nso yɛdɔ dodo ɛsiane sɛ woso na wokron wadeɛ nyinaa mu wɔ Jesus din mu na yɛabɔ mpaeɛ. Hallelujah. Ɔdɔfo ma wakɔ abana nso de ba wote aseɛ sɛ dwumadie so ne afia kenka nsɛm afi Yohane asɛmpa ɛtu 12 twitwam baako kɔsi du baako no na ɛkasa fa Yesu a okopie Mary ne Martha ne Lazarus fie wɔ Bethany na ɛnɛ nsia nsa na twam afahyɛ ne bɛdu no ɛna ɔba saa beae hɔ na ɔmoto no pono na sɛdeɛ yɛnim Martha sɛ ɔyɛ ɔsomfo no ɔsom ɛwɔ Yesu ho na memegye di sɛ Martha yɛ obi a ɔno nso so ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ n'ani sɔ ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ agyenkwa ne sɛ tibia woyi na efiri mu no n'ani ɛsɔ sɛ tɔ de bia mama yɛn kɔndɛme Martha yɛ nipa papa a ɔyɛ deɛ Nyankopɔn ɛhwehwɛ. Hallelujah. Ɛno nti saa bere yi yɛhwɛ sɛ Yesu wakɔkɔdu fidua no mu na Mary ɔyɛ Lazarus nua yi wakɔfa eduhwam hwam bi a ne bo yɛ den Bible kyerɛ sɛ ɛte sɛ afe mua aketua sɛ bia wo Italy ne yɛ kanka nyeba wo kudu so no ɛno ɛna Mary bogu Yesu na so nti ɛma Judas enwiinwi kakra wɔ san sɛ ɔno na okita sika bɔtɔ no Bible say ɔkasa ho sɛ wei sɛ nka ebetimi de amahiafo ma na yɛyi o wei botsum afe mu aketua de nka ebetimi de ahwɛ hiafo na Bible kyerɛ mu sɛ nyɛ sɛ bia ɔdwuna ahiafo mpo ho na mmom ɔno na okita sika bɔtɔ no owiawie bipo ɛde yɛ ahwɛ ne hawfa ɔdɔfo onyame sika ɔyɛ de wia ɛde hwɛ wo hawfa Awurade hu yɛ mmɔbɔ na yɛn mpaebɔ nyinaa ne sɛ Awurade ndomboa yɛn na yɛntimi ndi nokorɛ ɛmfɛma no yɛndi nokorɛ ɛmfɛma no na ɔse Yesu ka kyerɛ Judas sɛ gya ɔbaa no na nea ɔyɛ no ɔnyɛ ɛsiane sɛ na ɔde siesie Yesu ne wuo a ɔbɛwu adɔfo nom nneɛma bi wɔ hɔ a Onyankopɔn hyɛ yɛn sɛ yɛnyɛ a ɛkyɛ de bia ne yɛnhyɛ da ante aseɛ nanso ɛsiane sɛ nyame na waka nti ɛtwa sɛ yɛyɛ ɛtwa sɛ yɛtu ho anammɔn yɛnim na ewie sɛ deɛ ɛbɛsie ɛkyɛ de bia yɛhyɛ aseɛ mpo ne yɛhwɛ sɛ deɛ ewie no bɛyɛ nanso nyame yɛ nyame nea wo deɛ woni nna sɛ kwan da hɔ no onyame timi bie kwan to baabi a kwan na ma ne yɛ wɔn a ɛno nti ɔdɔfoɔ woyɛ nyame ba nko ade a mesrɛ wo sɛ ne nyame de ato akoma so no ɛno na yɛ ɛmfa ho deɛ nipa bɛnwiinwi bɛka sɛ da na Judas ɛnwiinwi fa Mary ho Onyankopɔn som yɛn bo nti ne ɔno bɛka no ɛno na ɛtwa sɛ yɛyɛ adɔfo ne anim sɛ Jewman mu no na wɔn nante akɔdu fidua bie mu a nea ɔyɛ akoa wɔ hɔ nom no ɔno na ɔhohoro akwantufoɔ no na ase sanso mbɛdu no ne ase ayɛ fi Mary yi wɔamfa ne sɛ Yesu nan ɛyɛ nan bi a anante ma mfuturo abɔ ho ɔdɔfo ɔde ɔyɛle anointing Yesu na ho na magyime di sɛ ɔhohoro nan no ho ansa na odi sa dwumadie no efi sɛ ɔyɛla ne boɔ ɛso afe mu aketua deɛ ɔmfa ngu nan a ɛho ayɛ fi ho odi bɛgu Yesu nan ho a na obɛgu nan a megye di sɛ yɛahohoro ho obi a yɛafrɛ no wɔ ponto ase sɛdeɛ tie bia yɛbɛhohoro ne nan ho ɔdɔfoɔ na ɛsiane sɛ Farisifoɔ no hu sɛ Yesu ɛho wɔ dɔm no nti na ɛdeɛ kwan bɛ ne nam so a ne ho aba dɔm ne nyinaa ne sɛ Lazarus ɛna atwe dɔm ɛsiane sɛ Yesu nyane mfie wufuo mu megye me di sɛ saa bere ne nipa bebree ehu no ɔmo atete nti afi du so na afahyɛ du so yi na ɔmo pɛ sɛ ɔmo nyinaa take advantage no ɛkɔhwɛ Lazarus nso ɛka Yesu ho na ɛma ɛhyɛ Farisifoɔ no ebufuo so ɔmo pɛ sɛ nka Lazarus krampo ɔmo bɛyi no efiri hɔ
nyina enim sɛ Yesu de omo no mo apɛbere aso mbe Yesu firi nso no anye ye efisɛ na Yesu ne mmere enso ye ɛno nti me ne wɔn so onipa biara kabreche biara honhom biara ni wo betimi yi yen efiri wiase mu wabra o Nyankopɔn emma ho kwan adɔfa de ntina wote suro mu ade ntina wote kwadande mu da bi bompa ye yinyamia ye to waye yinyom kanfo ne din sorry no ebra wa bompa ya na wonhyeda enhu hwe no sorry rade fa de kasi yama no o say ya ye ye mu ena odi ne hene na se nyame de hene a odofo bibie timisi ayaresa na sika sama na waresam emofra no mugye nsem no de bembio ena wode hye nyame nsa onye adofo mama yendo awurade na yensom no se dia ese na onyankopɔn so ofisuro mo soro ene pa wa hyehya fa me ne wo ho no obema ne nyinaa be mu ebia sa abre wo hwehwe adwuma o na me fia medie ebede na menye adwuma ene me hye wo bose nia oye provider no ne oma yen ema yedi no yenye bidie no ne emmo mpa wo nwure mo bidie no obehwew ne wa ma adwuma wogidi akase amen onyame be san wo yare ne doctor se anye yie no obeye ma na abro so nyame hye bebre